Oh, it was my full name. Me say don't, down, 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 down. It was my full name. Me say down, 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 down. Down. It was my full name. Me say Johnny, yeah. Oh, yeah. Judging for the body and shine. One day when they double there, say, not doubt it was my phone anymore. And never were and judging for the body and shine. No, Jay, when it none there, say, not doubt it was my phone anymore. I said, don't, down, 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 it was my phone. I said, don't, down, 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 it was my phone. Trying again, and never was Judging for the body and shine. Myself, Jay, when they none of them will say, none of the dog, it was my phone and more. Don't never, yeah. Judging for the body and shine. Jay, when they none of them will say, none of the dog, it was my phone and more. I'm a judge, da song. Oh, Johnny, Mama judge, da song. Da song. Na ye sada. Oh, Johnny. Mama judge, da rabia da song. Rabia da song. Na ye sada. Oh, Monjame. Mama judge, da rabia da song. Da rabia da song. Na ye sada. Monjame, Mama Chacho, the Rabia Dawson. That's my Baya Dawson. Naya Sada. Monjame, Mama Chacho, the Rabia Dawson. The Rabia Dawson. Na ye sada, Monjame, Mama Chacho, that's my fire, Dawson. That's my fire, Dawson. Na ye sada, Monjame, Mama Chacho, that's my fire, Dawson. Darabia, Mama Chacho, Darabia Dawson. Monjame, Mama Chacho, that's my fire Dawson. That's my fire Dawson. Naya Sada, Monjame. Mama Chacho, that's my fire, Dawson. That's my fire, Dawson. Naya Sada. Oh, Yahweh. Mama Chacho, that's my fire, Dawson. Oh, Yahweh. Mama Chacho, that's my fire, Dawson.
One Jabe, Mama Tonton, that's my fire Dawson. That's my fire Dawson. I Sada, One Jabe, Mama Tonton, that's my fire Dawson. Rabbi Akase. Asomdwee. Demebri yedu agono pemponso. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yerebe yi nepui. Ya yebida na momunda zeneze oyosronko. Rabbi oyekase. Rabbi oyekase. Enda zeneze oyosronko. Sasha mesima yedem hanse si mpaye na. Mesima yemmaku president. Amen. Yabotre do echiwo no. Okay, nti demebri ye na yerekɔ na yakoto senten. Na momu senten na yerekoto no mesre wo mayente. So Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo opui no reba yempede. Yene main cameras na wo twaze no wo betwa obi okuta phone. Se pede twa ko main cameraman nechi. Another media house na wo twa no tida ojebia ne Ajenkwa TV. One no wape obi ane abi. 2 year. Yempede wo betwa no na obi so kuta phone or record dabi. Oye dama wo yin wo yen tiehwe eyinu da onye fe. Enti bra ye kwe Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo so pepe won a wo botuo de ni. Obrifu Yawoh Muhammad. Obrifu Yawoh Muhammad aka Kazari. Nice one. Obrifu ne fans no. Obrifu ne fans ne. Rabbi Akase. Afi oyin obrifu Kweku Ibrahim. Ono bakacha that your head is like tomato. Afi se o ya Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ne yer wona ebusia no so obotua do oso mpanyimfo no botua do yane mpanyimfo a diaspora a wo fi abrochire bay this year the mobedan bia kwesi moko abrochire mobedan bia 6 month holidays nti anti aba ma ye ready we ndampo yenko a ma ye ready ba twama yen wi conference ansa afi so wi a makufo no won nem de wana afaze no otua da afi ne ye de papa ne ntere no na wona wo hye jelabia esuafo no ma abobodi ne dada nti esuafo ne te ayimfo no wechi sorry oya diaspora fo no wechi then yene maku no wabotua hom so modo na afi yene ayesha papa won ntere no wabotua do ye wi ajelabia white no watua do afi ya ya kani na no yento santen damani yanko ende oya lajo talaba laba iye program na mama chedam tonsi ase enti womeyanko ajontofo no ho ende wofra alaji ankwesi mensa sana wahye ne jalabian yesre se pede etwa efa phone na etwa yenke de mentwa na mom iya twa no cameraman nechi. Oh okay, thank you. Okay. Hey, Emma baby, yeah, one from Sekina. Eating I am die one from Sekina. Aye. Emma what time no did I ye launching a view or ho. Paluta, oh, Betty. I mean, oh, your bobo stage, thank you. You too. I would mean I join you. Hey. Now, awesome no my idea, back at the here you gonna. Bye. Thank you. Mami olukwe iya anhweni ya bakada ketesia. Ema akobwa na ti we chiro ho. Ense obi ne grandma na onam ho no. Se nyim mayimfu no ye careful. Adoko no. Aya atroshi.
more than 1,500 years. Me pacho mama yembodi wa hwe. Mesma yame wa ma wa hofe. Iyo beyin na wole gina hwehwema. Iyo ba na gwa awie na gina hwehwema to metan no left and right na say kankopon wa. Ajontofo pacho mama wontena ho. Ada. Ajontofo mama wontena ho. Mo amu yim position amudi dada. Esuafo mu ne mu position amudi dada. Emi menka da sorry. Osun isabo menka da sorry kede echiru. Mama mbodi mpo. Dada fresh menka the one thing I'm going to be about 20 Ghana. Right. And see, one man to send 1 million, yes, sir. You get your crown off and enough in now. I am just following this order. One handkerchief to my effie. By men to do who or send us a to do who are die who handed in a good number. But when they see him in your house, a cobra. Listen to Makata, this so. The best Ramazano. Hey. The best Ramazana this week is my bossa cola. One now, what oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, Nyame nama. Yasimo adasama. Somafo. Me wa shadow jina line wa onke jina pa do to nenko hadia monko madam wa kemesme light na to da way ma shine foko abonti man obi aye do nhweme ma mo hwe ma body mbacho kwa abonti madam kwa abonti osuma kwa abonti enwunye bebe nche kwa abonti obi atene fom wo ma gina abonti Asomdwee abonti wo no say you to left and right okay me koshaba wa hwe mesmu emi efi atagide dem yo foto Rabbi yakase aha hey nanketi eseni na mom na watena fom no bacho makada wamra ha na mom wo megina ha mamu ina wonjina wo ina se wo megina ha na won hwe mo fama ne won fa asefo no won hwe won ye man won hwe yan won fa asefo no man yan pedo bi abo cross mazayo bada man ye jenzo ina mega usa ye ntumto wanana wa bagana mane mu yesha ne kwanena mentuaso and then in there talajo talaba say who the wi masesa wanna know who the wi masesa Rabbi oyekase yeah my hand wa fast for bia cross
Mestre Oshas Mabo Juma Papa. Ye we are way now one shisham. Obia Yakota Quano Sister Bidi Toffee Bay. Obia Uncle 3 cities war. Nana Lonzi. Yemiskana Mazabotama Humbi. But I want to send no mama crying in them or my hand. 1 2 1 2 Ojelebia. So my financial Obio you been on can money be. Yeah, you near one only be over than a Sadam Fairman. Mammy, you might finish. You might finish obey. Yenjezo Asomafo na wa debido Ankwesi mensa o ha Ɔkrɔnkrɔnyi amesomafo ekwe Ankwesi we Amen. Amen. Elijah. Allah Nawabe. Nawabe Elijah. La Nawabe. La Nawabe. La Nawabe Elijah. La Nawabe. La Nawabe. La Nawabe Elijah. La Nawabe. La Nawabe. La Nawabe Elijah. La Nawabe. La Nawabe Elijah. La Nawabe. Nawabe Elijah. La se ya se yo. La se Elijah. Nawabe ya raseya. Ya raseya raseya. Oh Elijah. Ya raseyo. Ya raseya. Ya raseyo. Ya raseyo. La Nawabe. La Nawabe ya Elijah. La Nawabe.
La la na wabe. La la na wabe ya Elijah. La la na wabe. La la na wabe. La la na wabe ya Elijah. La la na wabe. La la na wabe. La la na wabe ya Elijah. La la na wabe. Ya Raseya. Ya Raseya. Raseya. Oh Elijah. Ya Raseyo. Ya Raseyo. Ya Raseyo. Raseyo. Oh Elijah. Ya Raseyo. La la na wabe. La la na wabe. Elijah. La la na wabe. La la na wabe. La la na wabe. Elijah. Elijah. La na wabe. La la na wabe. La la na wabe. Elijah. La na wabe. La la na wabe. La la na wabe. Elijah. La na wabe. La na wabe. La la na wabe. Elijah. La la na wabe. La la na wabe ya Elijah. La na wabe. La la na wabe. La la na wabe. Na wabe ya Elijah. La la na wabe. La la na wabe. La la na wabe. Elijah. La na wabe. La na wabe. La la na wabe. Elijah. Elijah. La la na wabe. La la na wabe. Elijah. La la na wabe. La la na wabe. Na wabe ya Elijah. La la na wabe. La la na wabe. La la na wabe ya Elijah. La la na wabe. La la na wabe. Ya Elijah. La la na wabe. La na wabe ya Elijah. La na wabe. La la na wabe. La na wabe ya Elijah. La na wabe. La la na wabe. La la na wabe. Wabe ya Elijah. La na wabe. La la na wabe. La la na wabe. Elijah. Na wabe. La la na wabe. Elijah. La na wabe. La la na wabe. La la na wabe. Wabe ya Elijah. La na wabe. La na wabe. Somafo to Bajeba. Babuma. Ashama. Ashama. Ebodo. Babuma.
Ajema, oh Ajema, oh Ebudo, Makuma, Ajema, Ajema, Ebudo, Makuma, Ajema, Ajema, Hallelujah, Somafo taso. Hallelujah, Otena go no try so bad. Oh, Amanda, hallelujah, Somafo taso. Hallelujah.
Nyame ayeye Somafo kete Maba kase Newo Nyame ayeye Naya ote Somafo Somafo oh yeah meta ene awaya achirana akosoma awo eye gbogbo awo te da awo tanye mama ekase ewo I said I would take no more tracing. Da I can't say no more tracing. That's right. Come on, Cassie. Rabbi Akase Obi Antinasi. We Afine Yabashasi. We your welcome address. Afine Yabashasi. What socks and new tattoo no question for? Yes. What the new tattoo no question for? Afine Yabashal Gronasi. Rabbi Akase. Nanaima with Guampana. Nanaim Uncle Simantanasi, no Musunabra. Shadana no Musu Chim half an abra. And see, okay, son and Nanum do wash a watch out dada. Aha. Nananum Pacho, paying for another more from our mobile and one more so mumu. That they may bring them winam with us our hand. Cause Oya Nananum Noye Baku, a pede boy flown at the Mohonde. Rabbi Akase.
One song. Thank you. It's in the Florida, the Mahum no in Nananum. It's Nananum 11. And I'm Marku 11. Presido you domin. Rabbi Yakase. Me peda Nananum where you were first 11. It's your from when you're ready. Sapon when we are captain. The first 11. I'm more reserve team no more. Now, baby I yedri Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo we ma no modo kakra. Ba ye mama ha nyezi. O sanda Nyame wa he na adom. Bosoma na no obi antono. Ende da ye memenda wosi obi. Rabbi yada na se. Da yen anade mi na o yede ho atin komedi nde. Pemfu no wo nwum bi wo de babre hen. Na nwum ne de nti na maka sa o socks no to atu a wo mfa nsa. Nti hwe o socks no to na se. So until it does, sir, then when we do task, could be also about here. Amen. Rabbi, I can say, Amen. Bobo Manso Nyame Rote Amrenedo Bobo Manso Nyame Rote Bernardo da Yababoma song Yame Boboma song Yame Yada was you, you were your Somebody Somafo, Yada was you, you were your Somebody Somafo, Yada was you. Oyo Nyame na Somafo, Oyo Nyame na Somafo, Ame na bewona da, Oyo Nyame na Somafo, Ame na bewona da, Oyo Nyame na Somafo, Oyo Nyame na Somafo, Nyame na Somafo. Amena bewona dana woyo Nyame Somafo. Amena bewona dinda woyo Nyame Somafo. Nyame Somafo. Nyame Somafo. Amena bewona dinda woyo Nyame Somafo. Amena bewona da woyo ra ine Embrinedo Yebabum Asomdwee krote Embrinedo Yebabum Asomdwee krote Ampara uyo Nyamene Somafo uyo Nyamene Somafo Amena beonude uyo Nyamene Somafo Amena beonude
Uyo Nyamene, Uampara Uyo Nyamene, Somafo, Uyo Nyamene, Somafo, Amena Beonoda, Uyo Nyamene, Somafo, Amena Beonoda. Suma bala uyo nyamena soma bala uyo nyamena soma bala me na be orada uyo nyamena soma bo me na be orada uyo nyamena soma bo uyo nyamena soma bo uyo nyamena soma bo Amajina be woradinda woyo nyamena somavo. Amajina be wonada woya ra gedeba. Ongedeche asetasawo ongedeche Ntonton sawo asedare Nyame Somafo nyebo wodinyo ongedeche asetasawo ongedeche Ntonton sawo Asedare Nyame Somafo nyebo Nyamayan aye biamayan amanje nalamawo asedare Nyame biamayan yote ya homanje nalamawo asedare Nyame Somafo Yabo wotino Oketechia Ntonton sawo asedare Nyame Somafo yabo wotino Aseda sawo oketechia Ntonton sawo asedare Nyame Somafo yabo wotino aye biamayan achenkwe aseda sawo yate yawo Eyate yakoma jenana mawo asedare Nyame Somafo yabo wotino Aye biamayen ajinkwe aseda sewo yedi yeho inaramawo yedi yakuma inaramawo asidere Nyame Somafo yebo zinoda oketechie asida sewo oketechie Ntonton sewo asidere Nyame so oketechie aye biamayen ajinkwe aseda sewo yeti yeho inaramawo yeti yakuma inaramawo asidere Nyame Somafo aye biamayan achenkwe aseda sawo yabo
Eyate yakoma yenaramawo asedare Nyame Somafo yabongotino yamayan aye yamayan atikwe asinda sawo yate yate yakoma yenaramawo asedare aye yamayan Yate yakoma yenaramawo asedare Nyame Somafo yabongotino aye biamayan Yate yakoma yenaramawo asedare Nyame Somafo yabongotino aye biamayan Yate yabawotino Yate yakoma yenaramawo Pamcho ban pacho manofu wa me njom kurai wa fa njom kurun femme wonjira wa na wombo me on ko outside wonjira wa ai wonjira wa wonjira wa wama mubolo brasman fo wala wama mubolo na masa papa wobe mu za sa papa waso wama mubolo na wonfa kakrantu omu wadi beso yo wobe wa ya za papa we bo say yafe yo kitu e biensa Oh, Nyame. Well, I shall want to be. Watch out, Watch out,
Yes. Chanala Yame. Chanala Yame. Yacha. Waterman. Yes. Yeah. Oh, yeah. Australia, be sabo. When was so little? Oh. Yeah, no waterman. No waterman. No waterman. No waterman. No waterman. No waterman. Catch now, I'm at the door. I'm not trying. And say, Hora, try and chant, Kakra, Yes, Lord, Chirachi, Eli, Wamaya, Atoya, and say, Hora, try and chant. Kakra Adereya Yehasa Oseye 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 Omaya Nyame Oseye Oh say yeah, oh say yeah. Oh say yeah, oh say yeah, oh say yeah, oh say yeah. Oh my God, oh say yeah, oh say yeah. Oh say. Oh say yeah, oh say yeah, say yeah. Oh my God, Nyame oh say.
Asbe one trase, Yajo Faba. Yajo Faba one trase. Yajo Faba one trase, Masramo. Let's start. Nyame Somafo Yawoh rekasa Asura edino Asomdwee Yawoh na rekaso Nasasia yeko Akane jefono na rekasana Asura ye di Rabbi Nabakai na rekasa Pape yeah. Elijah Yawoh na rekasa Asura ye di Nasasia yeko di Arekase Asura Arekaso Asura Elijah no Narekasa Asura Elijah no Asomdwee Yawoh na rekaso Nasasia yeko Akane jefono na rekasana Asura ye di Rabbi Nabakai na rekasa Pape abodia yeko Asura Nyame Somafo rekasa Asura Elijah no Asura Elijah no Ule osandeminti wamweme wakenkana wafantu fumo biarante Onyame ne Somafo na waban wamweme wakenkana wafantu Bible wamweme Quran na wamwema wafantu fumo biarante Onyame ne Elijah na waban wamweme ewa kenkan awafantu fumo She anonadaba to me woman onadaba e woman kasana nadaba wombe ma wakenkana wafantu fumo biarante Onyame ne Elijah nadaba wombe ewa kenkan awafantu fumo biarante e woman kasene enkwawom e woman kasene shirawom e woman kasene sikawom e woman kasene hemanuwom o tune nanano nadaba to me woman na wabe o tune nanano nadaba Rabbi Nabakai nadaba wombe nadaba wombe ewa kenkan
Oh, tune na rabat, Rabina Bakaina Wabe, Rabina Bakaina Wabe, Shilo no Nawabat, Asomdwee no Nawabat, Ɔkrɔnkrɔnyi no Nazabat, Ɔkrɔnkrɔnyi no Shirawo, Ɔkrɔnkrɔnyi no Himanuwo, Ɔkrɔnkrɔnyi no Bawu, oh, tune na Nazaba, oh, tune na Nazaba, Wombe Wakeka na Wafantufu Biarante, oh, Nyame lai Nazaba, Wombe Wakenkan Wafa. Wombe, Ewoma Kasinu Wombe, to me, woman Wombe, oh, tune na Nazaba, oh, tune na Nazaba, to me, woman Shirawo, to me, woman Sikawo, to me, woman Himanuwo, oh, tune na Nazaba, to me, woman Himanuwo, Bada Wafa, Tufu Biarante, oh, Dabede Somafo Nazaba. Wombe, Ewakeka, Wafantufu. Wombe, Ewoma Kasinu Shirawom, Ewoma Kasinu Sikawom, Wombe, Wakeka, Wafantufu Biarante, oh, Nyame lai Nazaba. Wombe, Ewakeka, Wafantufu Biarante. Rabbi Akase, Rantobia. Ayo, the memory, Yabasre, Yabama, Yafon from Fono, was will be you one night a cry. Quantum from what's over me, you one night a cry. Yawoh one will be in Tata, Beduna Fee. Omudi agrono atwaso na ahifoni bi kana bai yanimsa ekunfi asase so ene yewo enti ekunfi otwam ahifo ena nananu atwo mu se Nyame Somafo apie wo mu die mu a na afahye se idu a ma omu entrefie enti omu ba na omu abeta dwumadie na chi Nananumu de Omuba Nana Ewisi Kwansa the 14th. Nana Ewisi Kwansa the 14th. Oni Ebusiapeni Ebo Nyansi. Omu no mu ya ekunfi ahifua omu eba no. Eche omu be rem bra ya krukede Braya Guge Dei Echa Nea Hifo no so room. Ya Hifo no never.
Aha. We akete a free asimfo su efutu akwa traditional council kete enegu hai the Welsh cultural troupe egu hai free asimfo su ton na omuamedru ekofi otuama na sa na sititi Nyame sumani ni ba profofre chire ana obuba eba gini tata sa pepe Mose bresu esi Faro fie na ya hifie esanse Mose ya suma na ginkwanti obepie wo ho mamu gini tata Yesu pie ye no so sa yasi nimdifuo miensa bi free echire ana mo be di ni tata kete yi ayeti nso efri asimfutu efutu akwa traditional council ana efutu akwa ahifie ana efri ana mo so abepie mu ekofi otom hai yana nanu mu dia Yawoh yi eka omudie ho Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo anso apie wo omudie mu omusi eba ni abeta na chi tie nananum na omu eba no ye nananum no matu santin eba no eye ebusapeni ebo yansi yeah, a coffee or tram, a bush of penny. Oni nana, we see aqua the 14th. Ono noya otom ohini, or san suye adronti hini, our coffee traditional council. Or san suye adronti hini, our coffee traditional council. Muna mwetu ni tata a omubano nyomu kwa so hini eba ofie me chiaudi anese efie ha ahifo enka ho ti efie ha ahifo ni bi nso edim ahifo mpanifo mo weye mu eyi wo mo se mu koji ye nananu mu tata fa mo bra sana uniabema ni dini Mr. Isaac Edu onu no ya kofa by Sankofa Prestige Honor and also Sankofa Awards nanu oni ebedi nkomo onu azu okahobi nananum no mu ba no Nana ewisi akwa 14 ena nana ebo ansa ekonfi otom ebusa panyi omo ena omo aba omo ba bebo omo dihia no akire dom ama odinjumedie no amaye Nyame asoma no ti baby biara obi awo awate ne nka no simimra membehwe bie esi Yesu bresu sa na ye bre isuzu esi sa pepepe yananum amufri nananum edinchia efa chiame so na odi aduro Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ho ababisa se na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ho enadi ase yehu so yo hini ani osoro sihini a asasi so ahifo nyina so mu
yo edino wamboni ya na wasisa nipa ni dibre otomini didinu ana yawe saku masum yo sidia medima mono bakubi achia kakra otomini nidin ayanana ewisi wansa ono otosu 14 oni na busa panyi nana ebo yansi ena omo ebebo omudishia na chiri dom ma odi afashe na kosu pepepe mi ka usese Nyame sihini wo soro a asase so ahifo nyina kotuno ete wo se Ɔkrɔnkrɔnyi ni Nyame Somafo a na watena na hengua mu a na eyo soro de no ana ye poli hu kakra wa asase so yi yentimi nya ne tse osoro de no na mom ye ne tse Tiana nanu matena ase tetefo no so akire de omutumi ye because ketei unsho mo kira kwan ya omufri asimfosu ya efutu akwa traditional council ana efutu akwa ifie no omufri omudia ni Nyame contract troop omo no mo chesampa we ya kan ya na jinkwa na abano akan na jinkwa na akan na jinkwa twedia na wi asinyina aha na naima na yini nanu no we ri ejina mu aha osuru bayede osuru ho bayede papa mesi Nyame sihini wosuru a asase so ahifo nyina eba kutu esum no Yesu braso esi ena Yesu ye hu bio te man kasa na de na amuye wey aha ya di bi be frefre mo suru bayede we de dia emresu ni ya pensuni ye be hwie jrambi ya be ni sani ye betumi we ye na sai de ya chire ye o aha ya be hwie jramu o ya be chire de ye betumi ye o we chire se osuru bayede yi aha Rabbi yakase aha Chefa efe Nyame adi abraye na yadi endije ni ehrusi ejini tata aha aya frekeke akanfo yadi ani Arabia fo anya omudia Israel fo anya omudia Yesu yanya yadi enti yana mamre ni bi ni yeda na di aha ketefo yedamwasi papa yedamwasi aha mushefa yefe se Nyame sihini wosro na wa poli bi hudi abranya asase so
Moshe se ne efe osoro ho ebeye de papa. Ye besa a ye mbreda. Rabbi ye kese sabrei ye nim se ye biekwa to ho so Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ne Nyame asoma no of na enenso ye kwesi ada wo afahye no mu. Se ye refi bibia mpo a ye nim se ene e ya abrabo ye. Enti se ne ya abrabo ye dia ne ye nim se de Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo odi bre ye ebema ya abrabo esie yi. Rabbi ye kese enti yen saimbre bibri ye bejai kasa fidie no na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya de suro di ama no se ofambre ye no odi amaye waba Somafo waba mayeno waba beje oniadofwe waba Somafo waba mayeno waba beje Rabbi Yekese Asomdwee kan na asika senka abosu Nyankopɔn a wasometum kasa ba ɔman mu da ɔbɛda ɔman yi na wayɛ ne amsomman ɔna mehoma bɔre kasa ɔma ɔman nsi na wapɔn tete anoba abosu Nyankopɔn ten na no ko sipi agya ade nyinaa de tumpo ma ɔmram da wasamte amen hallelujah sɛ kana ɔma na bada ya amsomman ne kyerɛ asini ɔme ɔyɛ amsomman ɔne ɔman a impa wo mina bomuko wɔsom Nyame a wogye ko wɔnkyerɛkyerɛ ko mama ɔyɛ amsomman Nyankopɔn yi ɔman ebasa si hɔ da ɔdene som bɛgyina ɔme ebasa mu na ɔme ebasa mu ɔsom na wiasefo nyinaa bɔwurom ansa na ɔyɛ ahemmerɛ mu akɔ ɔdaakye asemoda. Béni soit l'Éternel notre Dieu, qui a envoyé sa grande puissance sur cette terre pour transformer notre nation en une nation religieuse. L'Éternel est digne, raison pour laquelle il accomplit la prophétie qu'il a faite à nos aïeux. Que sa volonté soit faite. Amen. Alléluia. Soit et la même foi adore le même honnête Dieu. Afin que quiconque puisse y entrer est le royaume des cieux. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya no de nkyerɛkyerɛ ɛma yɛn we yɔsoro nkyerɛkyerɛ a ɔde ɛma yɛn nipa a yɛwɔ asase so na aboa yɛn ma yɛdi mu ɛwɔ asase ne so hyɛaseɛ ka sɛ na ase kɛse nka aboso yi ne Nyankopɔn so wasoma tumi kɛseɛ aba ɔman mu sɛm bɛdane ɔman no na ɔnyɛ ne nyamesom man sesan ne hummɔborɔ kɛseɛ a ɔwɔ ma ɔman ne nti ɛna tete bɔhyɛ a ɔde ahyɛ yɛn nananom no wama no aba mu wɔ saa bere yi sɛ Awurade Nyankopɔn tene na ne nokware sipi gya de nyinaa sotumfo ma ne mmerɛ mu sɛ na wasɛm te amen hallelujah ɔna ɔkan toa so kyerɛ sɛ sɛ na waka no ɔbɛdane ɔman no na wayɛ ne nyamesom man nti sɛ yɛti ɔman a yɛfrɛ no nyamesom man no ase ɔsɛ ɔman a yɛfrɛ no nyamesom man na ɛyɛ ɔman a nnipa ɛwɔ mu nyinaa ɛbɔ mu a ɔmosom Nyame a ɔyɛ baako pɛ na afei ɔmo nkyerɛkyerɛ na ɔmo nteteɛ nyinaa ɛyɛ pɛ saa ɔman no ɛne yɛfrɛ no nyamesom man Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo asabɔ so ne Nyankopɔn ayi ɔman mmiɛnsa asi hɔ ɛwɔ asase nyinaa so sɛ saa ɔman mmiɛnsa no na ɔde ne som bɛgyina mu na nnipa biara a ɔpɛ sɛ ɔkɔ ahemman mu wɔ daakye atemmuada no ɔnwura saa ɔsom mmiɛnsa yi mu ansa na wanya ahemman mu akɔ wɔ daakye atemmuada. Mama Isaiah 19:24. Isaiah chapter 19, verse 24 to 25. Then na Israel go Misraim. Ɔyɛ Assyria mu wɔte ebasa. Ayɛ nhyira wɔ Israel. Ɔme ebasa ne Israel, Misraim na ɔyɛ Assyria. Saa yɛhwɛ Misraim a ɔne ɛnɛ Saudi Arabia. Api Assyria nso ɛnɛ Ghana.
Sada asira pon ahone akanapo. Ndamo akanapo no bodu asase a wopan Ghana mu. Let them see. Also Moses. Also Israel. So Sheikh Muhammad. I mention as you can. Also ko Mecca. Apina do Ghana for so oba. It's apina Yankopon asum edu Ghana ha. Them say abaya nhye ama Ghana biara. Apiro onya hoto wo mayimu na owuso onya aheman abaya nhye amo. Baby and the baby de fiwo na be Yankopon asum ansana. Son éminence nous dit que l'Éternel pointa 3 nations dont il enverrait sa religion, afin que quiconque puisse y avoir accès est le royaume des cieux. Raison pour laquelle il a fait méditer dans le livre d'Ésaïe 19, verset 24 à 26, où l'Éternel pointe les 3 nations d'hommes. Alors les 3 nations d'hommes sont l'Israël, l'Assyrie et la Syrie. Lorsqu'on dit l'Israël, son éminence nous dit tout le monde connaît l'Israël. Et lorsqu'on parle de l'Assyrie, voici la signification. C'est la terre dont les Arabes occupent, alors son nom est l'Arabie saoudite. Et lorsqu'on parle de la Syrie c'est là où était le peuple Akan. Et actuellement, ils se sont déplacés, ils sont au niveau de Ghana, alors la nation est Ghana. Alors c'est l'Israël, l'Arabie saoudite et le Ghana. Nous dit raison pour laquelle l'Éternel envoya Moïse au niveau de l'Israël, et il envoya la religion de l'Éternel ainsi que la Sainte Écriture. C'est ainsi aussi qu'il envoya le prophète Mahomet au niveau de l'Arabie saoudite, là où il envoya les religions de l'Éternel ainsi que la Sainte Écriture. Son éminence nous dit que le Ghana est une nation religieuse, mais présentement elle n'est pas encore. C'est maintenant que la religion de l'Éternel est arrivée dans notre nation. Alors quiconque aimerait avoir la paix, quiconque aimerait avoir la santé, quiconque aimerait avoir aussi le salut, il faut même que tu quittes là où tu étais et que tu te mettes dans la religion que l'Éternel a envoyée, car elle est obligatoire. Et son nom est Asomdwee Ntonton. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo agusɔde nsɛm no ɛma yɛn na sɛ na ɔdi kan kan yɛ no Nyankopɔn yi ɔman mmiɛnsa asi hɔ wɔ asase nyinaa so sɛ ɔde ne som bɛgyina mu na nipa mfa ne ho wura saa ɔsom mmiɛnsa mu ansa na wɔnya ahema mu akɔ. Enti ɔde nsɛm no ɛma yɛ sɛ nsɛm yi da hɔ dada ɛwɔ twerɛsɛm no mu. Ɔman mmiɛnsa Nyame yi sii hɔ no ɛwɔ twerɛsɛm no mu tɔma ɔkenkanfo no kenkan nsɛm no ɛde ma yɛn. Ɛwɔ Isaiah nwoma no mu Isaiah chapter 19 verse number 24 to 25. Ɔkyerɛ yɛn sɛ ɔman mmiɛnsa na Nyankopɔn yi sii hɔ wɔ asase so maa ne ho no ɛyɛ Israel, Misraim ɛna Assyria. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ twerɛsɛm no ɛka ne sei aka sɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ mu ne yɛanya nteaseɛ na mmerɛ a twerɛsɛm no kaa sɛ Israel deɛ na yɛ Israel na yɛnim no na Misraim a ɔkaeɛ no sɛ nnɛ sɛnea wiase adane akɔduru no yɛhwehwɛ Misraim asase no a na yɛ Saudi Arabia. Saa nso na Assyria na yɛbɔɔ so wɔ twerɛsɛm no mu saa berɛ no na akandɔm yi ɛna ti hɔ. Akandɔm yi a na ɔmo atu afiri hɔ a ɛnɛ ɔmo abɛtena asase a yɛfrɛ ne Ghana so yi. Enti sɛ nnɛ ɔkyerɛkyerɛ ɔman mmiɛnsa no mu a ɛyɛ Israel, Saudi Arabia ɛna Ghana. Na sɛnea Nyankopɔn kaa sɛ ɔde ne som bɛgyina mu no nti ɔsomaa Moses ɛma ne nwoma ɛna ɔsom ɛna ɔde kɔmaa Israelfo. Saa nso na ɔsomaa kɔmhyɛne Mohammed Nyame hyira n'asomdwee nka no ɔno nso ɔma n'ɔsom ɛna nwoma ɛyɛ Nyame n'asɛm ɛna ɔde kɔmaa Arabiafo. Afei ɛna ɛduru ɔman Ghana nso yɛn nso yɛ so. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo asɛ nti ɔsom a yɛde yɛn ho awura mu ɔman no mu nyinaa no Nyame anim ho hwee ɛnyɛ Nyame som ankasa. Afei na Nyame ne som ankasa bɛpie wɔ ɔman no mu. Enti saa berɛ yi obi biara a ɔpɛ ahotɔ ɔpɛ asomdwee na ɔpɛ sɛ ne wu akyi ɔnya ahema mu nkɔ no gye sɛ wogyae ɔsom bi a wode wo ho awura mu na wode wo ho bɛwura Nyankopɔn ne som a abɛyɛ a ne din ne Asomdwee Ntonton som ansa na woanya ahema. Asomdwee nka ho. Nyankopɔn nankasa hyɛ adwumadi ase ɔde kan ɔde bɛhyɛ wiase no mu na kan na American ɔno nye n'asomafo a wɔba yi. Ɛsɛ aga ɔsom Noah wɔ wiase ahyɛse na esum adwiri asase no do ada Nyankopɔn akyi n'esum na mɛka sum a ɔyɛ bɔn. Ɛsɛ ɔsom Noah kayɛ ho anya ntom na ɔde nsuri ɔsɛ asase no nyinaa. Ɔka Noah na yɛ nanamba baasa Bible ka awɔtwe
no one na yenom no yenema na nyimpa kwa hia memu no woye edoso abien oye no one nkwa no ye ho bobre bia ahon no ja ho da men krofu yi no wapese wiase da men biri wapese wiase na wo wiase ensi se su mi ba ono na man mu oman Israel Arabia na Ghana so da men ko su ma na waso no ho impa ba da mo so Moses da mo so kon so Muhammad ya me shena so kan da wapa kan mbra na do mo mo ma wo hu kan osana sanyu eho kan na ade ntu right me no ono yakopon so wa aka na won tam da ma mwa abonsam je ma fa ma Israel yi ma mwa abonsam je ma fa ma Arabia yi ma mwa abonsam je ma fa ma aka na yi na de ne hu wiase eyin so Somafo ba. Son éminence, en compagnie de Somafo, continue de nous enseigner. Il nous dit que l'Éternel est la lumière. Et l'Éternel n'aime pas l'obscurité. Et toutefois qu'il envoie un messager, c'est parce qu'il y a l'obscurité sur la terre, qu'il envoie un messager afin qu'il envoie l'éclair de l'Éternel. Son éminence nous dit, dès le début du monde, l'Éternel envoya Noé. Et lorsqu'il envoya Noé, c'est parce que l'obscurité avait envahi le monde. Noé a prêché l'évangile de l'Éternel, mais l'on n'a pas compris. Jusqu'à ce que l'Éternel détruise le monde avec l'inondation. Et lorsqu'il a détruit le monde, il y a plein de personnes qui sont montées à l'âge. L'âge, il y avait 3 enfants de Noé. Il nous dit que la Bible en parle de 8. Et il nous dit aussi qu'il y avait 72 serviteurs de Noé. Et c'est ces personnes-là qui sont montées dans la hache. Et ces personnes-là aujourd'hui qui ont pris le contrôle partout dans le monde. Son éminence nous dit lorsque l'obscurité envahit le monde, l'Éternel n'approuve pas l'idée, raison pour laquelle il envoie un messager afin qu'il envoie la lumière pour sauver. Il nous dit que quand l'obscurité, on nous parle de l'obscurité, c'est le péché. Lorsque l'obscurité envahit une personne, la personne ne pourra pas avoir le royaume des cieux. Raison pour laquelle il envoya Moïse au niveau de l'Israël et aussi il envoya aussi le prophète Mahomet au niveau de l'Arabie Saoudite. Tout cela pour éclairer son monde et pour envoyer sa lumière. Car lorsqu'il n'y a pas de lumière, toute personne ira en enfer car le péché envahira le monde. Alors lorsque ça n'est trop, l'Éternel envoie un messager afin que la lumière éclaire le monde. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya ɔde nsɛm no ɛma yɛn. Ɔse wama yɛ ate aseɛ sɛ Nyankopɔn ɛyɛ hann. Nti abere ne abere nyinaa no sɛ sum ɛdi asase ne baabi a na Nyankopɔn asoma ɔsoro dɔm ne bi a ɔmo so yɛ hann na ɔmo aba abɛko atia sum no na ɔmo apepa no afiri hɔ. Enti asase no baabi a esum bepie ɛbɛyi ne ti bia no na Nyame asoma hann aba. Ɔse ebere etwa mu no na esum edi asase ne baabi ma Nyankopɔn soma Noah ma ne bae. Ɔbɛkae nanso na dɔm a ɔmo wɔ hɔ a esum na agye wɔn ma no ɔmo anyi bebree ndi nti kakra bi pɛ na ɔnya wɔn. Nipa bɛyɛ 72 ɛna ne nsa ka wɔn. Kronkron ne Nyame Somafo sɛ Noah ne n'abusua ne n'akoa a ɔmo ka ho na ɔkyerɛ sɛ ɔmo yɛ bɛyɛ 72 no. Kronkron ne Nyame Somafo sɛ wei ɛna ɔmo agye wɔn kwa na han no agye wɔn. Ɔmo na no akyi no ɔmo awu apete asase so nyinaa. Kronkron ne Nyame Somafo sɛ saa na mbra esum egi Israel afa no Nyankopɔn suma han bae ɛma begye wɔn. Saa nso na sum egi Arabia no Nyankopɔn suma han bae. Na Ghana nso yɛ Nyankopɔn ne man. Nti Nyankopɔn ne man ɛyɛ Israel, ɛyɛ Saudi Arabia ɛna Ghana no. Abere ne abere nyinaa esum anasum bɛɛ te sɛ egi wɔn afa no. Na Nyankopɔn suma han na aba pipa sum na afiri hɔ. Na Nyankopɔn nankasa nso aka ato hɔ a ɛno ɛyɛ ntam a waka de ama ne ho sɛ ɔno ne deɛ ɛwom ɛyɛ Israelfo ɛna Arabiafo ɛna Ghanafo deɛ anaasɛ Hebrewfo ɛna Arabicfo ɛna Akanfo deɛ ɔmma ɔmo mfa ɔmo honam nkagya. Te sum bi a ɛbɛba a ɛbɛdane ɔmo ama ɔmo akɔgya mu deɛ ɔbɛsoma ɔsoro dɔm na wabɛkyerɛkyerɛ ɔmo kwan. Enti ɛna ɔsoma dɔm ɛba Israel. Enti na ɔsoma dɔm ba Arabia. Na saa bere nso wasoma dɔm aba Ghana ɔbɛpepa sum no efiri ha nso. Asomdwee nka ho. Amen. Enti da memri ya wo me isu adwiri asene nada. Empo Israel na ɔyɛ Nyankopɔn na mai no aka kakra bi. Aka mbe 30% pia na wɔyɛ amsomfo wɔ Israel.
About some of them are brought over see your money now. Ekwa Arabia, this is the matter. Also, aka kakra bi we nkemo papa. The musuma putiwiase na. Roke musuma papa wa kwa ahimere man aka Arabia nkosi. Ya ho sampa. Oman Ghana de nje Ghana bi ale hu ya ahimere mu nkwada. Eyin so Somafo no ba. Ense da memiri Osman upon Asomdwee Ntonton sumi eyi na Yankopon no suma nkasa osoro dam woye wode ma no soro ho na de bia mokra Yankopon wa adom ho da osoro osom na ba asase do san Yesu kana mansa Yankopon de aza woye na woso ma opɛ no omra asase do 2000 years ewo mi api na ba era mo sumi na omma oman no agye no ho na wiase so agye no ho. Son éminence, Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo continue de nous enseigner. Il nous dit, lorsque l'obscurité envahit, l'Éternel fait venir son serviteur ou son messager afin de pouvoir éclairer des personnes. Car il a prévu ou il a promis que aucun Hébreu et aucun Arabe, que ce soit un Akan, n'y entrera dans l'enfer. Son éminence continue et il nous dit, raison pour laquelle l'obscurité a envahi le monde, raison pour laquelle l'Éternel l'a envoyé. Son éminence continue et il nous dit présentement, lorsque tu vas en Israël, peu de personnes adorent l'Éternel, plus de 30%. Et aussi, lorsque tu vas en Arabie Saoudite, c'est là-bas aussi que la religion de l'Éternel est, mais peu de personnes actuellement sont pour l'Éternel. Car à cause des Blancs, le monde est pris par l'obscurité. Les Blancs sont en train de nous entraîner dans l'obscurité. Son éminence continue et il nous dit, présentement, la religion de l'Éternel qui est arrivée, c'est la religion de l'Éternel qui montrera la lumière. Alors, il est temps que tu te mettes dans la religion de l'Éternel afin que tu sois éclairé. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh di nsɛm no ɛma yɛn. Ɔse saa bere a yɛwɔ mu yi deɛ sum agye asase no nyinaa afa, gyewiase nyinaa afa, na empo Israelfoɔ na Nyankopɔn ne han no wɔ mo nkyɛn firi ahyɛse no, saa bere a ɔne yɛ kasa kakra bi pɛ ɛna han ɛwɔ mo nkyɛn. Esiane aborɔfo a ɔmokɔfrɛfrɛ ɔmo mu nti, ɔmadane ɔmo nneɛma ani. Saa nso na Arabia a Nyame ne han kɔpie hɔ yɛ Nyame ne som no, bere a ɔne yɛ kasa esum ya pete wiase baabiara ma adane esum a agye ɔmo afa, ma Arabiafoɔ no nso kakra bi pɛ ɛna ɔmo kura Nyame ne han ne mu a ɔmo edi akyire. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo asɛnti na saa bere ɛyɛ ɔne yɛ kasa ɔka kyerɛ sɛ Nyame adum yɛn yie, na abere ne abere nyinaa no ɔse ɔsom yi nkayɛ deɛ mfata yɛn, nanso Nyankopɔn ne nhyehyɛ nti ɔde abrɛ yɛn. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wei na yɛ Nyankopɔn ne han a abepie na saa bere eba abegye wiase nyina nti sɛnea sum agye wiase na afa ne deɛ sɛ yɛpɛ han bi agye yɛn deɛ na ɛyɛ Nyankopɔn ne sum a abepie saa bere a ne din ne Asomdwee Ntonton so. Asomdwee nka ho. Ensi da membiri tanche akehia da nkramapo kristanfo wo nyina wo gyebom wo ba Ntonton so mu sanda Nyankopɔn na som na bi nye Ghana ha. Hwɛ yɛrɛ bɔ ɔgɔ mɛrɛ mu ɔman no wɔn kɔrɔko preji nyinaa yɛ amaama ɔsom Nyankopɔn ɔpɛnka bom na ɔsom kita nkwa nhyɛ ɔne Nyankopɔn wakra ndo ɔdɛ akyiri dɛm ɔsom no ɔbɛgya ada samba abazo kama Zephaniah chapter 3 verse 9. Ɔno na bɛkata ano kronkron ma kyerɛ aman no. Ɔsamba dan ano kronkron wɔ wiase ɔne aka na kasa ɔyɛ pante. Wiase nyinaa no bɔsua pante kasa sana wɔn yamsoma yɛ. Sana wɔn ma na aba na wɔpɛ tu ma no aka pante na ɔyɛ adwuma. Nti bɛyɛ ndɛ. Also wɔde ano kronkron bɔ mu Nyankopɔn medi. Kɛde gem. Tous les chrétiens et aussi les musulmans devaient s'unir pour se mettre dans la religion de l'Éternel qui est arrivée. Il nous dit la seule religion de l'Éternel qui est arrivée est une religion dont elle accueille tout le monde. Son éminence nous dit Dieu il aime l'ensemble, l'union. Alors on devait se mettre ensemble pour adorer l'Éternel et glorifier l'Éternel. Cette
l'Éternel comme il se doit. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo aguso ɔde nsɛm no ɛma yɛn no se. Saa bere ya yɛwɔ mu ya Nyame ne som abɛpie wɔ ɔman mu no na nka ehu behia. Saka ya yɛwɔ Kristosom ne mu yɛwɔ kremosom ne mu a yɛate sɛ Nyame de ne som aba ɔman ne mu no. Sɛ nyinaa yɛn gyae ne yɛgi bum ne yɛn bɛtena Nyame ne som ne mu. Na yɛn hwɛ de Nyame ɛwɔ ɛde ma yɛn. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛno ne yɛnim nti yɛate sɛ Nyame ne som aba yi ɛsɛ ka yɛn nyinaa yɛnto mmirika fa yɛn ho mbɛwura mu. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ Nyame ne som na nkasa nso yɛntena mu ɛmbrɛ ɛnyare yare sɛm yɛ yare yare wɔ ɔman mu yo. Ɔsi ɔman no ɔnkɔ ako wɔ baabia nanso yɛnkɔ yɛn mmɔkyiresina anaa baabi a yɛde ɔmo awu de gu no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo gye si nyinaa mu ayɛ ama na mmom ɔman no kɔ ɔko wɔ baabia dan na eku yɛn se ɔsi Nyame ne som no owuo nim bebrebe sɛ ne yɛn ho no ɔsi yɛkɔ Arabia eni hɔ saa yɛkɔ Israel eni hɔ saa nti Ghana saa bere a yɛate sɛ ɔde Nyame ne som de abrɛ yɛn no nkisɛ sɛ yɛka yɛn ho ne yɛmfa yɛn ho mbɛwura mu. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ Nyame ne som no sei na ɛte ɔma ɔkenkanfoɔ no kenkan sɛm no ɛwɔ Zefania nwoma no mu de ma yɛn a ɔkyerɛ yɛn sɛ nnipa nyinaa wɔ na ɛdi akyire no ɔmo de ano kronkron bɛsom abɔsɔhene Nyankopɔn. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ano kronkron no na ɛyɛ kasa bɛn ɔsi ɛno na ɛyɛ fanti kasa. Nti saa bere yi deɛ yɛpɛ sɛ yɛka nsɛm na Nyankopɔn tie yɛn na ɔnyɛ mma yɛ deɛ a ɛsɛ yɛn nyinaa yɛmmɛsua fanti kasa na yɛka nsɛm no ɛwɔ fanti kasa no mu na wei na ɛbɛboa ama Nyankopɔn ayɛ deɛ yɛpɛ de ama yɛ. Ɛno na kyerɛwsɛm na yɛkenkan ma yɛwɔ Zefania no se wei na yɛyɛ a yɛn nyinaa yɛbɛnya nkwagye yɛde asom Asafo Awurade. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ saa bere yi deɛ ɔsom a yɛwura mu a yɛbɛnya ahotɔ na yareɛ sɛ ne egu yɛ so na owuo adɔɔso wɔ yɛ so yi bɛkɔ fam no ɛno ane asomdwee tonton som a aba yi tie nyinaa yɛnyere yɛn ho ne yɛmfa yɛn ho mbɛwura mu. Asomdwee nka ho. Amen. Abosomsɔfo kɔrɔkɔmsɛ ho wɔ Mɛka. Da kɔnsɛn yɛ pɛrɛ ma yɛn wɔde anansankyerɛde ne bɛdi wɔakyi. Na so Nyankopɔn ka kyerɛ ho. Ɔde ka kyerɛ ho. Nsankyerɛde anaa wɔde bia yi hɔ a mɛde mi Nyankopɔn mɛde ma ɔda pama hɔ. Ka Quran ho. Ɔsɛn na Quran papa nyimpa wɔ ho a de bia wɔ asomdwee. Asomdwee nka ho. Amen. Mama mo tum woma. Tum woma na ɔbɔnsɛm soro. Eyi nkosi na ɔbɔnsɛm soro. Ɔbɔnsɛm soro Bible. Ɔbɔnsɛm soro Quran. Adze ɔbɔnsɛm soro. Ɔnye tum woma. Eyi na din na ɔwɔ mu egbɔpɛ na ɔbɔnsɛm ntomba wo nkyɛn bio. Asomdwee nka ho. Na eyi na ɔma asomdwee ntonton som. Wɔyɛ tum kasa paa. Na wɔdzi wiase nyinaa do. Wɔdzi wiase nyinaa do. Ɔpɛ na tum woma. Israel maame bi ba ha. Na mɛhyɛ asa a mɛka asɛm kyɛn na ɔsɛ asoma de kɛ bɛyɛ mfi bi abasen kɔ. Madaa na mo hu dɛ sunsun bɛ ba fam kɔ. Ɔsoro. Baabi yɛ kɔduru na buku kɛse bi. Ɔdɔ no maame no ka kyɛm tum no ka kyɛm ɛhu dɛm buku yi. Nsɛm a wɔde mo buku yi mu asɛm bi wɔ mu sɛ nyima na kankan a bɛdi wiase nyinaa so. Asomdwee nka ho. Dɛm buku yi na asomdwee ntonton so wɔde wɔbɔ ɔbra. Ma wɔn ho atɔ ho. Wɔagya ayareba. Wɔagya ahokyere. Musu na ɛsena afi wado. Nti ɛdobira a ɔmpɛ dɛ sɛ ebira ɔpɛ na ɔgye n'ankasa no ho. Son Éminence, Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo continue de nous en parler et il nous dit que on n'adore pas l'Éternel et on ne reste pas dans la religion de l'Éternel pour être malade. Raison pour laquelle quand tu vas en Israël, tu vas en Arabie Saoudite, tu vois la vie et pour nous n'est pas la même chose. Il dit on ne reste pas dans la religion de l'Éternel pour être souffrant et avoir des problèmes spirituels. Son Éminence continue et il nous dit, il nous parle de la religion de l'Éternel qui est arrivée. Donc il nous parle de la religion qu'est Asomdwee ou Ntonton. Il nous dit qu'il y a des personnes qui sont allées vers le prophète Mahomet et ils lui ont demandé que tu dis que tu es de l'Éternel, c'est l'Éternel qui t'a envoyé. Il nous dit les idolâtres, fais quelque chose ou bien fais un miracle afin que nous puissions croire. Il s'est retourné envers l'Éternel et l'Éternel les a dit qu'il ne fera aucun miracle. Mais le miracle qu'il les a donné, rien n'est plus grand que
le livre ou la Bible du Coran qui les a remis. Son éminence nous dit que présentement, il n'y a pas de livret de l'Éternel qui est plus grand que le livre du pouvoir. Car présentement, il n'y a plus de pouvoir dans la Bible et aussi dans le Coran. Mais le pouvoir est arrêté sur le livre du pouvoir. Il nous dit, il y a une dame qui est venue ici et elle est hébreu, une israélite qui est venue. Et lorsqu'elle est venue, que son éminence a commencé à l'enseigner, la dame a compris et elle a dit que 10 ans passés, elle a fait un séjour dans son songe. Il y a un esprit qui l'a pris pour l'envoyer dans les cieux. Et lorsqu'elle est arrivée dans les cieux, elle a vu un livret qui était bien gros et qui était déposé. Et il lui a montré, l'esprit lui a dit que ce livre, il y a des paroles dedans. Lorsque tu pourras réciter cette parole, tu vas dominer partout dans le monde entier. Son éminence nous dit que ce livre, c'est le livre du pouvoir. Et c'est ce qu'il nous a donné. Si tu as ce livre et que tu médites, personne ni aucun pouvoir ne pourra contre toi, car c'est le livre dont l'Éternel a fait venir dans ces derniers temps pour sauver. Alors ce livre, c'est dans la religion que tu peux en avoir. Alors mets-toi dans la religion de l'Éternel pour pouvoir être sauvé. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔsɛ saa brɛ ɔsoma ɔde abrɛ yɛn a ne din ne Asomdwee Ntonton som yi wei na tumi wɔ mu a yɛbɛtumi de abɔ bra a yɛn soro bibia bɔnsam soro tumi a ɛwɔ Asomdwee Ntonton som yi mu. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔsɛ sɛ ne nwoma a ɔde abrɛ yɛn ne nti ɛfisɛ sɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo kyerɛ sɛ Koran a Nyankopɔn de maa nkramofoɔ no na nka tumi wɔ mu a ɔmo kinkan a nka bɛbɔ ɔmo ho ban a bɔnsam etumi nkɔ ɔmo nkyɛn nanso Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ kora ɔmo nanso bɔnsam etumi tete wɔn mo ɛsiane sɛ bɔnsam nsoro nwoma a Nyankopɔn de maa wɔn no saa nso na bɔnsam nsoro Bible na Kristianfoɔ ɛkinkan no adeɛ a bɔnsam soro wɔ nna edi ekyire mu ɛno ara ne nwoma a ɔno de asane asase so a ne din ne tumi nwoma no ɛno kwa na bɔnsam esoro no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ mmerɛ bi etwa mu Israel maame bi baa ne nkyɛn ha na ɔkyerɛkyerɛ ne nsɛm no sɛ na ɔsom ne siti ɛna nwoma na abɛyi tumi a ɛwɔ mu ɔsɛ nnuro ahe na maame no kyerɛ ne sɛ deɛ ɔreka kyerɛ ne yi ma n'adwen akɔdua ne daeɛ bi a ɔsom yɛ so sɛ ɛberɛ bi etwa mu bɛɛ mfie du etwa mu no ɔda hɔ saa na ɔsom daeɛ sɛ tumi bi abɛpagya no ɛde no akɔ sorosoro no ho a na baabi a ɔde ne kɔduruiɛ no ɔkɔkyerɛ ne nwoma kɛseɛ bi a ɛda hɔ na ɔtumi ne ka kyerɛ ne sɛ nwoma yi a wohu sɛ ɛda hɔ yi nsɛm bi wɔ mu a sɛ wohu na woka a wobɛdi wiase nyinaa so Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ saa nsɛm na ɛwɔ nwoma no mu no ɛno na ɔde asane asase so de abrɛ yɛn a yɛwɔ Asomdwee Ntonton som mu saa bere yi nti yɛnim nsɛm yi ne yɛsɔ mu yi a yɛbɛdi bɔnsam so yɛbɛhu sɛ yare a ɛtete yɛn abrabɔsɛ yi a tete a yɛkɔm nyinaa no yɛnko ɛno bi mu sɛ yɛde yɛho wura ɔsom no mu a Asomdwee nka ho. amen Afi mo odi tiri koraa ɔyɛ Nyankopɔn ne fie ɔtɔ de baasa nkwanhyɛ nda hɔ na Nyankopɔn ne fie ɔtɔ de baasa ɔbaba mo opo wɔ Ghana a yimntoko nyinaa wɔnyim dama bi na ɔka asɛm na obiara nyim bɛyim pa wɔpa na Ghana ana asase pinpin na obiara nyim dɛm bi wiase yimntoko nyinaa wɔ asipi dɛ wiase ne pinpin ɔyɛ Ghana baabi a Nyankopɔn ne fie si Hana center of the world pepepe na eyi na ọma ọman na nkasa apara tampepere dan bi abahia ọman mu mpanyefo what's one yin da what abedu obesa abanyedu oye yeda amadu ntum ye yeda obira wa maje Nyankopɔn ne fie anto nti ebehia iyi di oye ọkọbọ ọman mu mpanyefo da ọba gye Nyankopɔn ne fie na atum na abo ho Sunday, Billboard, so what the richest country in the world, but who are going to do Shenby? Abayan was some no pay and coupon if you. Abasa in Payaba, Bibira ho in Pabia, Abayan, and see Birasu. Oh, minor, Impa, woman can't campaign for a woman or son. No, what's not such it. The company for Amaya Pona him for, none of my him for. Oh, I shall make them. The Brasso. The Yankopon or the Bayer or my gun and honor Bibian or Bayam of you. One sauce room, not more mine. Now one thing Yankopon the field, not a man on your home. Edamasi. Son éminence, Ɔkrɔnkrɔnyi
continue encore de nous enseigner. Et il nous dit présentement ce qu'il nous reste, le temple de l'Éternel. Il nous dit que le temple de l'Éternel, il a été donné en prophétie qu'il aura le 3e temple de l'Éternel. Et ce temple sortira au centre du monde. Son éminence nous dit avant, personne ne connaissait le centre du monde. Mais présentement, que ce soit tous ceux qui sont inscrits, que tous ces étudiants qui étudient, tout le monde sait et reconnaît que lorsqu'on dit le centre du monde, c'est notre nation, c'est le Ghana. Alors la religion de l'Éternel qui a été promise, le temps de l'Éternel est arrivé. Son éminence nous dit présentement, il s'adresse à toutes les autorités de notre nation. Il nous dit qu'il faudrait qu'ils acceptent la religion de l'Éternel qui est arrivée. S'ils n'acceptent pas la religion de l'Éternel, rien ne pourra aller et le Ghana va rester tel qu'il est. S'ils n'ont pas fait des élections 10 fois, et même les 10 fois, la gouvernance n'a pas changé, mais rien ne changera. Il faudrait qu'ils se réveillent et qu'ils acceptent la religion de l'Éternel. Car un jour viendra où, lorsqu'on comptera les nations qui sont riches, le Ghana en fera partie. Pourquoi? Parce que le temps de l'Éternel nous a été donné. Le temps qui est là, elle contient toutes choses, tout ce que tu en as besoin. Si tu viens, que tu fais le tour du temps, tu verras que tu vas recevoir, que ce soit la santé, que ce soit la liberté, l'argent, la prospérité, tout y est dedans. Alors il est temps que ce soit la royauté, que ce soit les ministres, que ce soit partout, toutes ces personnes-là qui acceptent et qui viennent s'ajouter ou qui viennent se mettre dans la religion de l'Éternel qui est arrivée à Asomdwee Ntonton afin que la nation soit dépendante et enrichissante. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo a ɔde nsɛm no nyinaa ba awieɛ na ansa na no wama yɛate aseɛ sɛ deɛ Nyankopɔn bɛyɛ ama ɔman no na ɔda ne didi ama yɛn deɛ ɛbɛboa ma ɔman no ato mpɔn na ɔda ne didi ama yɛn no ɔse Nyankopɔn ne som a ɔde aba yi wasan so de ne fie a ɛyɛ Nyankopɔn ne fie a ɛtɔ so mmiɛnsa abɛse ɔman Ghana mu na ɔse ɛwɔ nkɔnhyɛ no mu wɔ Nyankopɔn ne nwoma a aba dada no mu sɛ Nyankopɔn fie bɛba asase ne so ma ɛbɛba abɛsi asase ne finfin na bere a nsɛm yi baa ɛwɔ kyerɛwsɛm no mu na wiase nyinaa nimdeɛ ne nnuru baabi a ɔmode bɛhu baabi a asase ne finfin ɛwɔ na saa mmerɛ yi a nimdeɛ apagya nipa yɛhunu mu akɔ akyire no yɛhu sɛ wiase nyinaa no asase ne finfin ɛna ɛyɛ Ghana na bia yɛbɛka sɛ baabi a asase ne finfin akasa wo a wokɔgyina hɔ abɛka sɛ ha ɛna ɛyɛ asase ne finfin ne deɛ ɛyɛ baabi a Nyankopɔn ne fie yi esi ɛwɔ ɔman Ghana mu saa bere yi ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo a sɛ nti Nyankopɔn ne fie na abɛpie wɔ ɔman Ghana mu Nyankopɔn ne fie yi na ɛbɛboa ma ɔman Ghana adi ne ho ne sikasɛm bɛpagya ma daakye bi sɛ yɛhwehwɛ ɔman a ɔmo sika paa wɔ wiase ne mu a Ghana din ɛbɛba abɛka ho ɔsɛ ɛbɛyɛ anwanwasɛm nanso yɛ adeɛ a ɛbɛsi sɛ yɛhwehwɛ ɔman a ɔmo sika paa Ghana din bɛba abɛpie mu bi ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo sɛ ɛnam Nyankopɔn ne fie yi ti ɛna Ghana bɛfa ne ntoma pɛfra nti asɛm yi kɔma ɔman no mu mpanifoɔ ɔsɛ ɔka mpanifoɔ a ɔka amanyɔfo ɛna afei nso ahemfo a ɔmo wɔ ɔman no mu sɛ ɔmo mbɛsɔ ɔsom no mu nyɛ saa deɛ a ɔman anaasɛ temamufoɔ yɛbɛto aba du yɛbɛsesa aban du nanso sɛnea ɔman no sete na saa na ɛbɛte yɛsesa yɛngye ɔsom no ntom ɛnsiesie no ama mbɛboa yɛn a sɛ yɛa na ɔman no bɛkɔ no ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo sɛ nsɛm yi ɛkɔma mpanimfoɔ a mowɔ ɔman no mu sɛ yɛmɛgye ɔsom no tom na afei so Nyankopɔn ne fie no a ɔde aba no yɛnsiesie no ne yɛnsom na ɛno na ɛbɛboa ma ɔman no ne sikasɛm apagya ɛno na ɛbɛsiesie ɔman no ma ɔman no anya ahotɔ ne faahodie wei ɛna ɛyɛ nsɛm a ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo ɛde ama yɛn wɔ afahyɛ bere yi a ɛyɛ kwasi ada yɛ ɛnɛ yɛ abrabɔ yieyɛ yi ɔde ama yɛn sɛ yɛndi so ɛna ɛbɛboa yɛn ma abrabɔ no asi yie ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo ne nsɛm a ɔde ɛmaa yɛn no na yɛn nuanom bi wɔ yɛn mu a ɔmo ɛnyɛ Ghanafo na yɛsisi ɔmo akyɛ nti yɛde bɛkɔ Borɔfo kasa mu tiawa yɛabɔ ne tɔfa ama wɔn what Ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo gave to us today is that God is light, and because He is light, anywhere darkness is catching, anytime darkness is catching over a certain place on earth, then God sent one of the heavenly populates who are also made of light to go and conquer the darkness that is catching the earth. And so during Noah's time,
that darkness is catching over the earth, the Most High sent Noah to come and then give light of the Most High to the people at the time. He came, introduced God's light, which is knowledge, to them. Few of them accepted, who are about 72, Noah's servant and then his family. They were able to receive salvation, or they were saved during the time. And they have populated the earth, the entire earth, as we are seeing today. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo continued and said that this darkness, wherever it catches, then the Most High sent his heavenly messenger unto the place. And so the people of Israel, they are one of the chosen nations of the Most High, or the appointed nations of the Most High. The same way the Arabians are also the appointed nation of the Most High. Likewise, Ghana as well. So Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo said that as darkness is catching over these places, the Most High sent messengers to Israel to give them light of the Most High, same as he has sent messengers unto the people of Arabia to also give them light, because darkness is catching over the place. And this time, which the era is called the end of days, darkness is catching the entire earth. And that is the reason the Most High have sent him the great power to bring the light of the Most High onto the earth. And this light have established itself in the nation Ghana. And that is going to travel across all boundaries. So Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo said that this light that has come now, it is coming to give us God's light in the entire earth. He explained to us that the Most High knew that humanity in the end of days will come and worship him, the true God. And so the scripture was read in Zephaniah unto us, saying that the Most High have said that in the end of days, humanity with one accord, he will worship the Most High in a unifying religion by mentioning his name. He said, in a unifying tongue or a holy tongue, to mention the name of the Most High. The holy tongue that is being spelled out here, he explained to us that that is the Akan language, particularly the Fanti. And so at this time, if really we want to request anything from the Most High or communicate with the Most High, then we have to use the Fanti language, because that is the holy language that the prophecy is saying that it will come to unify humanity in the end of days to worship the true God. He said it is this time that the true religion or the true way of life of the Most High have descended onto the earth in the nation Ghana. So the people of Ghana who are in the Christian domain or the Islamic religious background, Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo said, the time has come that we all come together and rally into the true religion or the true way of life of the Most High, called Asomdwee Ntonton, in order to be able to attain salvation on the day of judgment. He explained to us that the Most High have given us the true way of life, the Most High, which is called Asomdwee Ntonton. Again, he has prophesied that his holy house or his holy temple will come onto the earth. And that this holy house that he has mentioned in the scriptures, he mentioned that it will be established in the middle of the earth. At the time that this prophecy came, the knowledge of humanity is not on the rise, so they could not get the spot which is the center of the earth. But at this time, the era in which we are now, humanity have grown in knowledge, technology have grown, and so we are able to detect that the center of the universe or the center of the earth is Ghana. And if we really want the spot which is the true center of the earth, then that is where the holy temple of the Most High or the house of God is built. It's that now the Most High has given the nation Ghana the true religion or the true way of life of the Most High. Again, he has added unto us the holy house or the holy temple of the Most High. And this house of the Most High is what is coming to turn the fortunes of the nation. That in the years to come, if really we are looking for the richest nations in the world, Ghana will be mentioned as part of them. Therefore, he is speaking to the leaders of the nation, which he categorized them to be our politicians and then the chiefs in the nation. Then they have to come together and then accept the true way of life of the Most High, called Asomdwee Ntonton, and again see to establish the house of God properly in order to bring the good fortunes and then bring the blessings and the prosperity onto the nation, so that we, the people in the nation, we will live a peaceful and a comfortable life. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo said that this is his message for us. He added that the holy book of the Most High, which has the power that it fight against the evil powers on earth, that the evil power we call Satan is afraid of, is called the book of power. It is this book that the Most High God has revealed through him unto us, humanity, in this end of days.
that the earlier books that came to the people of Israel, which are the Israelite books, and then the Arabians, which is the Quran, he said, at this time, the devil is not scared of it, the devil is not afraid of them. But the book which the devil is afraid of is the book of power. So these are the things that the Most High God have given unto the nation Ghana and the entire world in this end of days. The religion, the book which contains the power of words that we can recite, and then the holy house of the God, the Most High, that has been established in the nation Ghana. What is left to us is that we have to convert our ways and come into the true way of life of the Most High in order to maintain peace, comfort on earth, and also attain salvation on the day of judgment. This is what Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo have given unto us. But we urge you who is watching the Ajinkwa TV or Ojibia TV online, that we are still in the festival period. Today marks the 4th day of the festival. Wherever you are, do not say, I'm now hearing about it and it's too late for me. No. Come with all your problems. This is the place that when you get to, you are restored. And then you are liberated from whatever problems you are going through in life. Whether sickness or life troubles, you just come to the holy grounds and you see that, yes, the ancient God is still at work. Wherever you are traveling from, if it's Takrady area or Kumasi area, get a car that is heading towards Winneba. Right after Mankesim, tell them you are light at Eswishia. When you are coming from Greater Accra, say you are going to Cape Coast. Right after Apam Junction, say you are light or you get down at Eswishia. At Eswishia, tell the taxi drivers there that you are going to Rabi, and they'll bring you to the holy grounds where restoration and liberation is assured. Thank you for listening to me. Bien-aimés, nous sommes aujourd'hui le 4e jour de la conférence. Oui, il n'est pas encore tard, il est temps, tu peux venir. Quels que soient tes problèmes, tes soucis, le fardeau que tu portes, tout le regard au niveau du centre de Ghana, qui est Epoufi et Tom, et viens, car celui-là qui est le messager du délai, tant que l'Éternel nous a envoyé, donc son nom est, son éminence, Ɔkrɔnkrɔnyi Somafo est là et il est disponible pour tout le monde. C'est le temps du salut. Viens et tu vas prendre aussi, tu vas recevoir aussi ta grâce. Si tu quittes au niveau de ta croix, dis que tu aimerais venir, ou tu quittes au niveau de la Côte d'Ivoire, tu emprunteras un gars qui va sur Accra, arriver à Monkessi, tu diras que tu descends à Isochia. Aussi de même, si tu quittes au niveau de Accra, que tu es en train de venir, prends un gars allant à Kelkoso, arriva à Winneba, donc tu diras que tu descends à Isochia. Arrivé à Isochia, emprunte un taxi, dis que tu t'en vas à Rabi et ils te conduiront ici. Bien-aimé, si tu es déjà ici, fais l'effort de faire offrande pour pouvoir recueillir la bénédiction de l'Éternel. Nous vous disons merci.
asɛm a yɛtee no saa bere yi ɔnte ne baabia ɛnti ne yɛka sɛ yɛ anwanwasɛm no ɛni nwoma bi mu a wɔbɛka sɛ makɔkan mahu gye sɛ nea Nyame nankasa de ama no sɛ ɔfa mbrɛ yɛn saa bere yi a wiase nyinaa ɛdi abobo ɔhaw yi adɔɔso yi sankansɛm yi wɔ hɔ a menyi ndi sɛ abobo ne ɔhaw yi ɛbɛpagya bɛdu saa bere yi asɛm yi na ɛbɛgye yɛn nkwa asɛm yi na ɛbɛboa yɛn te yi a ebi afa yɛasom no yɛntie ne yie ne yɛndi so na yɛde dwumadie no so ɛɛtoa so nhyira ne adom a ɛboro biribiara so ɛde ama yɛn te yɛwɔ afahyɛ yi mu no yɛn akumfi a ɛyɛ akumfi otwam ɔhene a ɔno koraa nso yɛ adɔntehene ɛma akumfi traditional council no waba abɛtaa dwumadie n'akyi ɛden ne Nana Ewusi Kwansa the 14th na ɔbaayɛ no ɔne n'abusuapanyin Ebo Nyansen ɛna ɔmo abɛtaa dwumadie n'akyi ɔse bere a waba yi dwumadie yi yɛ dwumadie a ɛnyɛ nnɛ nkoa na wato ne nan aba ha abere ne nyinaa no ɔba sesei deɛ ɔne yɛn ɛyɛ abusua ɛwom sɛ ɔyɛ ɔhene deɛ nanso Nyankopɔn na wosum na nso w'ahendie no apagya enti sɛ yɛsom Nyame deɛ ɔno so ɔne yɛn na ɛsom nti yɛhu no ha ma yɛhu no sɛ ɔyɛ hɔhoɔ bebree ɔka yɛn ho abere nyinaa nti nsɛm kakra ɔwɔ ma yɛn ne sɛ ɔma yɛn nyinaa afihyia pa na afei nso nsɛm a ɔno ate ne nnɛ no ho abo no yie sɛ bi fa yɛasom deɛ a yɛmfa ndi dwuma na ɔgye di sɛ wei ɛna ɛbɛma asase a yɛte so yi emu ayɛ asomdwee ne ahotɔ ɛde ama yi nana mpakyɛ sɛ yɛ na ɔka ne bi a sɛ saa deɛ nana pagya wo sa na dɔm ne nyinaa ho wɛ rabi yɛ kɛse afei yɛde dwumadie no ɛbɛtoa so deɛ aka ne nyinaa yɛde ɛbɛka ho nti baabi a yɛdu yi me nua a ɔno so ɔde MC no ɔde bɛba bɛtoa so Ja wona wo to me